MPs common fund. Yɛ mi yasɛ refi fund. Yɛ raise anɔpɛ yi no. Baako baako nnan o. Ne ne nyinaa yɛde ma wɔn mu. Yɛde ma wɔn mo. Yɛn MPs no ɔman. Mi bu sɛ o, mi ntwa o, yɛn fa wei nka ho. Mɛnhyiafo se napo de wɔn fund. Akɔ akɔ yɛ donation. Eti saa 50K no. MP na yɛ former MP na ne kan yi o. Sɛ ne common fund a wɔn use mmerɛ ano ɔwɔ hɔ no. Ɔde ɛɛma donation. Na ɔbɛsa de ɛne cement na ɔyɛ ɔbɛsa de bia bɛka ho. Mɛnhyiafoɔ se wɔn nsoma ano. Ɔmfa wɔn ɔmfa wɔn common fund mmerɛ wɔn nso wɔn hia 50,000. 50,000 no Ɛne nyɛ cement no. ɔmo si ɛnyɛ ayi. Kejetia ne Kejetia sika. sɛm. Kejetia yɛ national issue. And for that matter, Eti ɔmo si wɔn mo sika. Used by the people in the constituency. Ɛyɛ mɛnhyiafoɔ sika ɛna yɛde kɔma Kejetia. Na po mpɛ ne wɔn mpɛ ne toto no no a ɔmfa wɔn Ɔman. common fund mmerɛ wɔn. Ɔman Na deɛ akota wokɛ. etimi ba sɛ MP. A wasoma wie. Wasoma wie. Na o common fund aso gu hɔ. Ansɛ egu hɔ sɛ ɔsi wɔn anyusu ɔha onim tiɛ wɔn appropriate ɔho ama aba. Ayi na ɔsɛ. Ɔman Ebi hɛ. akota egyegye mu na ɔyɛ no. Deɛ bɛ sɛ mi kyerɛ ɔno sɛ yawe ɔsɛ common fund no ɛba after its appropriation Akota no wobɛbɔ wa. ɛba bɛ da tie mi o, Wobɛbɔ wa. ɛba bɛ sɛ mɛ nhyia Ɛnti ka ɔmo KMA mɛnhyia nkɔ deɛ n'aba. tie mi. Yes, ɛsɛ Dabi. KMA ase. Eti sika no da KMA. Ɛna ɔno na ebetumi access saa sika no with KMA. Akota, common fund yɛde ma MPs yɛ nfa nyɛ dɛ. Yɛde ma MP sɛ Ɔmfa nye mpuntuo. ɔmfa nkɔ ne mpɛsoa so na ɔmfa nkɔ yɛ mpuntuo nkakra nkakra bi. Common fund no bi wɔ no kora, yɛtumi de tua school fees. Yɛde bi ɛbɔ nkyɛnsedan so. Akota, Yeah, common school fund bi na dan. yɛka ho asɛm no so so ɛyɛ billions of cedis o. Yes, common fund yɛ almost MPs ni yɛ MPs yɛsɛ ne ɛna ɔmo tɛ deɛ bi ne ɔmo ɛne nya nam bɛyɛ bɛɛ 2.5 to 4 two billion. 2.5 billion anaasɛ Ɛne sika 3 ne tete billion. sika no. Ah, Ti- ah, ɛyi tete sika no. Tete sika no Nti nti ɛma bɛyɛ sɛ ɔmo nya bɛyɛ 300,000. Ɔmo tumi nya Ɔmo bɛyɛ nya 300,000 Ghana Ebi wa cedis. 2.5 depending on the quota. Akota, 300,000 ɛntumi nyɛ sapeten sɛ wofrɛ contractor bi Oh, aka kyerɛ ebi ne mu wɔ sɛ hɔnom a- Ɔman hɛ yawe. Ɔnyɛ sapeten. Wonim adeɛ Ɔnsɛ- yà na Constituency ɔmo biara ba na ɔmo hia adeɛ. Constituency no DC no ɛka kyerɛ MP common fund naba na ɔne regional executives ɛne certain stakeholders a ɔmo de appeal abɛto n'anim no, na MP n'atwerɛ krataa kɔma district assembly ni sɛ the MPs common fund munyi emu 100,000 nkɔbɔ kyɛnse kyɛnse na ɛso apa no, company wei anaa schoolfoɔ wei anaa ɛwɔn mo wɔ mepɛ so aso a wɔn di dwuma bi na wɔn dwuma no, wɔn nso wɔn hia 1,000 bags, mo nfa mi sika ne bi nkɔ tɔma wɔn. It's as and when the common fund comes no, the MP ɛne DCE no ɛtena ase na wɔn ayɛ dɛ wɔn ahyehyɛ. Ebi wɔ hɔ koraa no a otumi de bi support nkwalaa a brilliant but needy students, na ɛno na yɛwura Napo se the common fund na ɛbɛtɔ hɔ no, the latter part na The last quarter no. ofiri so a wamɛyɛ MP bio a ɔkɔpɛ ɔkɔyɛ running mate no, sɛ sika no wɔn adi ho nkɔmɔ awie, yɛ biribi awie na ɛda KMA tiɛ no na ɔne KMA akasa ɛna wɔn ayi emu 50 because sɛ sika no yɛ MP no a ɔte so sisi ano, ɔntumi fa ne nsa nka. Ɛnyɛ ne common fund, ɛyɛ Nana Agye Baafo Awua. Nye ne common fund. Dabi. Ah, ɛyɛ the sy Nti Nti ɛyɛ who is common going to fund a sign? Who, why ne sɛ bɛ sign? Napa san di ho dwuma awie ama sɛ common fund no ɛba saa no a, ɛwɔ sɛ ɔmo yɛ ma etumi epie bɛtɔ Ɔman, na account wɔnyɛ mu. misapplication Akota, of funds. wode kyerɛkyerɛ mu, MPs common fund no, which is ɛyɛ meant for The the people in the member of constituency. parliament. At that time no. At that time no, Ɔno nti ne member ne of parliament nkurɔfoɔ. no ɛni hɔ bio, there is another member of parliament. Very good. The Nti sɛ new sika member no- of parliament na ɔbaayɛ no, the common fund maae. Nti saa common fund na ɛda hɔ no, Ti saa common fund na ɛda hɔ no, Nti agye na sɛ mo se yɛkɔfa baako na ɔsi wɔhyɛ mu ɔne no. Nana Agye Baafo Awu akasa, ɔkasa wante ana? Ma Ɔso ɔne the incumbent MP na kasa. Akota, mi deɛ, questions yi a mebusa yi yɛ for educational purpose o. Ɛno nti na mi nso mi bɔ mmɔden sɛ meyi ano Ɔman yi. ma mi mmɔ ɔha se sɛ ɛyɛ fɛn sɛ Anɔpɛ, wo de ma kɔ interrogation ɔman board. KMA hɔ no, ɛyɛ na ɛ Manhyia South. Meboa. Nti eti sisi ano the ex officio member. About five constituencies. The ex officio member of KMA now is Nana J Bafo. Napoli Obi. Yes. It was one in Akasa. The five no yɛ Manhyia, Bantama, Manhyia South and North. Na waba Bantama. Na waba Nhyiaeɛ so. Na waba Subin. Subin. Nti onye nti nipa five yɛ nipa five yɛ ɔman ɔn sɛ yɛ ebi wɔ changes by ɛɛ mɛ Subin change by Manhyia South change by Baadɛs na changes ama sɛ ɛɛ Bantama. Eti yɛn fa ne sɛ common fund. Ɔmo mɛ bɔ mɛ ka bɛ sɛ ɔmo a ɔmo ɛɛ Subin sɛ ɔnso ɔnya ne deɛ nti ɛbɛ abɛtɔ Eugene account mu. Ɛntɔ Eugene account ɛntɔ ɛkɔtɔ assembly. Assembly na account no. Eti ɛba Eugene ɛbɛ yusu mi bɔ mi pɛ sɛ mi hu how to. Dabi ɛno na woso raise question sɛ. Eugene ɛbɛ ma ɔda sɛ yɛn fa nye weiwei anasɛ. Eugene can relate with the MP. Na pose. Wɔne ne ntɛm kuntira o. Na pose ne common fund a wɔn use no is in the account of the MP. Akota sɛ o nya MP bi o nti nya o common fund bi o. Okay, nti ebi a ɔno na anka ne yie. Dabi o, but ɛyɛ the last quarter. Last quarter so you su ansa na quarter ni because this quarter bɛ san ba. Sɛ ɛba ɛba this ɛba this month a. Ama this ɛba last ɛba month a. Previously. Ana ebi a ɛba January koraa. Akota o nya MP bi o nti nya o dia. Eti o need to me. Dabi dabi dabi. But ɔse sɛ wotie na po ya. Yeah, me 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 me. On a fair ground ɔse the common fund a ɔwɔ hɔ as MP no ɛbaa yɛ a wɔn use no. Only the incumbent Eddie Hunkomo. Yes, Okansa. Which means the incumbent is the only person that can authorize that amount to be released. Yes. And one in the kind what here. And one may you move 50,000 day beboa and a bag of cement near the THC also on the on one personal money so be support. And on 100,000 here and only on one personal money and there be said that 50,000. Yeah, and 50,000 worth of cement. And a 100,000. Okay. I feel what I say. Okay. And when a common fund no. And ne nkurɔfoɔ no se oni ho kwan sɛ ɔno no ɛkɔyi saa common fund no eti no mímí se Nana J Bafo wua at that moment ne nsa se pa yɛ tight. It's true. Imagine say a personality like Napo say sɛ ne boss soso no common fund sika maame yi wɔ 100,000 Nana J Bafo wua se da. Ne boss soso no no. Ɛna wɔn a wɔn wɔ nso se ah. Eti yewura Napo adɔyɛ ɔkɔyɛ no yɛyɛ sika na ɔde akɔyɛ adɔyɛ fɛ yɛ adeɛ brɛ yɛ Nana J Bafo wua team anɔpɛ yɛ ɔmpɛ ne ho asɛm ɔntam 100,000 kɔto hɔ. Wɛgye yi kɔkɔkɔ ne kɔhwɛ na. Nana J Bafo wua wutie mi a wuni akuma wuni apɛni ni mi ma asomdue mmira abɔkɔ kakyere ɔmo sɛ 100,000 no akɔda deɛ da. Nipa na kò nsúwèé sọmọ kasa ɔmo fɛ. Ɔmo wɔ hɛn akota saa nipa na. Yɛfɛ no maame boɔ. Yɛfɛ sɛ. Maame boɔ. Ɔte ɔte Ɔ constituency hɔ. Ɔte Ashtown anaasɛ Kurofuro. Mi nim sɛ ɔwɔ ɛyɛ. Ɔte Ashtown anaasɛ Kurofuro anaasɛ ne kyɛm so. There are other issues to discuss but for now. Akota ɛyi manhyia kɔsi manhyia di akota ɛho asɛm ba ehia yɛn ebisɛ yɛ kɔkɔkɔ a hɔ dɛ ɔhɔ ni yɛ ekɔ didie. Ɛhɔ ni yɛ gyina ekɔ didie o. Ɔhɔ zinko aba ɔsɛ kanea no bobɔ ne ne ti yɛ ntumi ma zinko mewie no nkɔ. Ebi a yɛ bɛ tena se. Ɛnɛgye should show your big boss. Yɛ bɛ fɛ na Nana ewu. Mo. Because ne nkɔfɔ se. Akota manhyia Wɔn deɛ. mo common fund. Ashtown Kurofuro de kyɛm so. Yɛ akɔyɛ adɔyɛ. Wɔn ni edidi o. Na wei bɛ tɛ Eugene se wa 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 ne ɛyi obiri yɛ bu akasɛ nti ɔfɛ sika na Eugene ni obiri ɛbɛ yere. Eugene ni obiri sɛ ɔbɛ si adeɛ ɛbɛ yere. Ɛni sika no bɛ da hɔ aporɔ. All right, abusuafo yɛ the tip of dwumadie brɛ na Barcelona no esi a yɛduru finals na yɛkɔsia ɛyi yɛyere dada yɛnkɔ tra se yɛkɔsia Real Madrid eti wei na woyɛ Barca fan a to adwene da oh bibi ansi nso emu ayɛ den ama mo has ɛsɛ mo has nso emu ayɛ den paa league no Zinko ɔnsɛ mi ne wo ba nkɔmɔ a mi ne wo die no Zinko mi bɔ has din na sɛ o pɛ sɛ anɔpɛ o pɛ sɛ o ni mi nya asɛm a o dabi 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 nti Zinko mi nya sure sɛ ma invite you on has issue o dabi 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 ma wa hyɛ dan na mi mi ka baabi no all of a sudden mo has no nso Zinko ɛsoro wɔ kɔ yie Zinko yi ɛna ha nso ɛm sɛ mu ayɛ den ama mo kakra kyɛ sɛ deɛ mi ka no o nte yɛ mi tie o paa. Legend mi ti o paa. Oh saa. Mi ti o paa. Ntoma no ɛhyɛ wo no wonim ne din. Mpatsɔ dɛbi. Koko busa bra. Abusuafo yɛ de te pɔn dwumadi hyɛ. So aso Ziko yɛ kɔ. Enti anɔpa yi yɛsan ama yɛtiefoɔ nyinaa akye ne ama wakɔ aba so kokwan so koraa aba Sompa TV Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM on Facebook anɔpa yi yɛsan bɛtena ase yɛde agodie ho nsɛm a yɛaboa no yɛmam ne nkurɔfoɔ akuro so ɛba yɛato ne din tip off in the next 30 minutes ɛdi anim no Ɛna agodie ho nsɛm a yɛaboa no yɛmam no nkurɔfoɔ akuro so yɛde ba. Yɛfrɛ me Cinco de Mario. Mewie a latest intelligence bɛba na anɔpa yi afi adeɛ sɛ latest amanɔne nsɛm a wɔboa no nyinaa no na ɔde ho nsɛm adi ama yɛn. Aberɛ a na anɔpa yi Mr. Walker Daroma wɔyɛ chief executive producer ɔbɔ yɛn akyi dɔm anɔpa yi yɛasa bɛtena ase yɛde tip off dwumadi no ɛba. Yɛhyɛ aseɛ ne yɛhyɛ aseɛ ɛde afiri Ghana Premier League nnura game baako ɛtumi kɔɔ so ɛwɔ Tuba AstroTurf no so a na ɛnyɛ asɛm kotorakora hɔ na Kransofo Gboboko no tenaeɛ a.